Tinam so to atoda ya tieti high life ni bi. Tieti high life ni bi. Daddy lumba se Nkyenkye wo Nafe. To so okra fo so adwobre. Me kra fo so a woda me mu adwobre. Okra fo so adwobre o. Okra me se menso bi emu ate. Eja remfri wo no cry. Onsroma be pie pa ma won ato wo. Okra fo so adwobre. Me kra woda me mu me se menso biem. Me kra woda me mu me se menni awreho biem. San said your bow would ba assassins when a jarren free or crack or joke on some of the piama wato. And you when I make us auto, ya to be so home crying. Near yay say we are senyum and a young phone and finding Kusian Zimbibri. Meme sorry na me both dear on yum bit sound quano, my bit to send Nkyenkye when I physical someone. A boosting me more ram, I mean, say we are senamit and now. And send me your bear inquiry to be a man said the match the day kind was in a wow. I don't tell some trans and I'm them in some with them refer. Bema so dear baby nana damiso. And unto sorriness and yemunya catch on once what crack or yo, or cracosia, or crabra, or craya, or craquasi, craquaku, adobre. A jabber free or cra on some of the piama wato. Kwabena da bia me kada se baby wiase adu no so ye nipa na da so ti wiase we mu na so se niema gusi ye onwanwa na che se wankasa sa nipa na ho onwanwa baby wiase adu ifiri nkola brembe si sa bre wunsuro nipa ho nyon onwanwa na nke koba ne sen ne nipa mienu ato nsa adidie ye wia na ye se ba kwa angu wunsuro nipa maka cho se hwe se wote ho a emfa wadwene ene unim de ene hu nyina mfa nto nipa so da bi nipa betimi ade onhwemo big time ti da bia na prepare wadwene masa ade no titu ne enua no ma ene ye mema ye prepare ya adwen ne woni ni tu anamo ne nya wadwen so betimi ne nakwa akwa a chana san said the world is full of mysteries ene ema enwanwa ene sisie na ukoso da ya na nti Yesu yi wakonta no ubo pitiri soro na apese bem bede ne Yesu atimi abaye wakonta wo dai wakoso dai wo so dai na Yesu ye wakonta wo soro ye okwa atwea mantes akobo mpa ye se sa dai so nemrem you are being childish ebede ne Yesu atimi aye wakonta wati ase enu nti niema bi wo ho a yensusuma ne nyi enwanwa obra na da bia meka se wo bo no eye de wo nko a wo bo enye de obi bo kwabena se osika sho obi botom se sia na se sika ne yodi o de sho botom na yodia even sika da bange kura nya yodia sanse eja betimi atom. There's instances be bracisi. And until so ye nipa at was sabreness or that so don't to nipa so near my one was every as we my way. Nature a one casa now one. Let's send a good trade to me read at the empire. Into the baby in a young one. What you say? Me mouse scenario baby. Let me call this from that attack. Time about four no call room hono koto. Your friend is saying, abua pete. But 4 2 need to attain. Ukuma bwana na pete duru ho. E ho na pete se agaba fo mama bua ne basa. No se basa ne de o de ye den. E no se o. Foma me na me suma buruku me bosum buruku me de ko akoma buruku. Sanse da bia nko na da wuram ha se de be ya da bia buruku betimi aba ho ban. Bofo an carry twa bua ne basa e no de ma pete. Bofo de nam ne koduru fia na yiri busa ne se he na wa bua ne basa ne wen. No se o. Pete se me mfama no. No de kwa koma ne suma buruku no abo me ho ban e wo wuram ho a me nam sanse bibi betimi aye me ne free sa da no kro no da bia abofo be ko wuram obetutu atem petati tuo da no aduru ho oba bofo ho aba beji abo ade basa bofo so on de no onimu kwese me no mienu odo asenkofo bi ma da bia me ka so ho enam se de osi bi pani pentini de sa de ni mia wonim etoda mu ani na ho bofo da bia no atwa aboa ne basa no de amaburuku adavid okoduru fie na ne yire se David na wo twempena fie asa akotwempena owuram na che so ukowuram ho a wo mpena bi wo na okum aboa na no ayini basa na de ama na mebo a na de numbers aba fie da kuru bi de nkehire mpo ye agu oba ne so ogya aware e ho na bofo ye na dwen se da bi da kuru obehwe mo a pete betimi de aboa no dako bofo duru ram ho na odi ni tuo kire soro ene oto ye ten ene wo hye dada fam na odi moja fefa na no ene wo ye se de wawuo no wo hwe mo a pete betimi de aboa no pete nim se de da bi esie no na esie kuma aboa oba abeje aboa ne basa oba ya na damfo bofo na awuda ho no ye hwe mo a pete betimi de aboa bofo afedie pete tu na ni hwe ha
ɛdeɛ no wɔbɛyɛ yɛnim sɛ ɔbɛboa no ohuri no osibɔfoɔ kokoso wo penten na no ɔde ba bɛyi bɔfoɔ ani adi ɛhɔ na bɔfoɔ patire no ɔsɔ pɛtem no ɔsɛ ei ewura mu yɔnko saa na wote ne sɛ woni mu abi abetimi de aboa me entimi mmoa wo mfie bebree ɛnne sɛ me ho akyere me a wo san bɛka makyire sɛ me yere kan menu ya saa na nipa te kwabra saa na nipa te sɛ woyɛ wadwe sɛ ɔdɔ ho bɛtu nipa so bebree nipa betimi ama wo sea bobɔ nuyam ɛno nti da bia me ka sɛ mo yi sɛ de ɛyɛ wo dia no emunu mom na yɛ anahwɛ ne yie wate ase ɛmfa wo nto nipa so yɛ ka sɛ mo yi da bia na amanfo nim sɛ bia yɛ boa wɔse no me nka de ɔde ne ho to nipa so ɛyɛ no kwasɛm sɛ nipa so obedi yie furu yɔnko nipa nanso sɛ nipa na betimi apraw wate ase to obi de ne ho ato nadamfo so saa nadamfo ni hɔ a yɛ wie aduane nadamfo ma yɛkora abonidi obi pɛ nadamfo asɛm kyɛn ne kunu ɔne ne dakete so obi pɛ nadamfo asɛm kyɛn ne yira wɔne ne dakete so menua wonya hunu hwee na emom ɛtɔda nso a ya na sansɛm wo nyinaa no ne nkamfua no ya na de niema kakra bi na de ba tɔda ya no wo yehia ɛne ahokyerɛ sansɛsɛ nadamfo na ankɔ ama obi anya yɛ samasa woni di o nanso menua wotie me dade lumba sɛ menka ntwerɛ sɛ nkyenkye wɔ Nafe nkyenkye wɔ Nafe adeɛ bia yɛyɛ wɔ wiase wɔ emu bia no ka hunu sɛ enye den a dakuru bedura saa deɛ na ɛbɛsesa no condition is permanent ɛnu nti na da bia me sorry a me ka kyerɛ sɛ ya kansɛm pa fama ho ɛna me de ɔbrɛ yɛ ba bɛ yɛ ni waka saa from P1 to P6 woda so gyina wanam sansa da bia wo ka na honhombɔne asom wate ase eduru bere wo so kansɛm pa kyerɛ wo ho ɛnya wo na abɔ wo ho sɛbe mpraduasa na tie kora onim sɛ de asibi yɛ no wuntimi nwene mfa basafa sei ento a wotentene so entimi nua toda ya atobi gu na adwendwene kum nipa adwendwene etimi kum nipa ma wu sei to ade ba ko na nipa ya ne yanim ene sɛ nnɛ yade bebere na aba edi enti na yade ma wopunum na wobɔ yare apunum wankasa to okura wohunu ho ano enkola do ma ba wiase kura wuntimi hwe wo nom enkola nya nuru ba bia yenya ntintim ya esi dan na wokodwene na ase da wosan de yare ekoto nkwala ne so menua maame se wutie mi a enei anopai ene okunu ma ye de me culture se beduru anwumre no ebeye boko me si anopai nko na okunu ma ye de ne emo menuru anwumre no eniema mu besane tinam se oto atoda ya tieti ha life ni bi tieti ha life ni bi dade lumba se nkyenkye wɔ Nafe to so okrafo so adwobre me krafo so a woda me mu adwobre wo krafo so adwobre o okra me se menso bi emu ate eja remfri wo no cry nsroma be pie pa ma wo ato wo krafo so adwobre me kra woda me mu me se menso biem me kra woda me mu me se menni awreho biem sanse de obo wodo ba asase so na jaren free okra kwadwo onsoma be pia ma ho ato enyumo na ya na meka se oto a ya tutubi se ohun kuran ne enyai se ye wiase nyom ena ye nyomfo na mfan ne nkosi ansem bibiri me sorry na me body onyum bi te san kwa no ma bi te se nkyenkye wo na physical asem a e boost me moral ma me hu se wiase na metene na okwa and se me yo be me nko ade to be a man said the match de kan was na wow enu nti ense se metena asa na me de me nsa so me da mirifam be ma so de bebiri na na da me so enu nti sorry na se niema munya ka kire wo se wokra akwadwo wokra akosua wokra bra wokra ya wokra kwasi kra kwaku adwobre ejawre mfiri wokra onsonoma be pia ma ho ato na se boy ne no ka asa ni da so asa sansa na ne namfufuo nyina asere no area mu ha na boy ne tie so sorry no pa na so wakwa adwuma wo si atare ne sa atare ne wo ya wontimi nkwa adwuma nti toda won kwa adwuma mu no ne ye de letter ato wo na etwen no na ni wura ni nim se na adwuma wura nim so wo ye si hata wo si hata ma ne wo ansa no aba adwuma dakro abrante ne ye late wo adwuma mo ko na afi na ame adwuma wura no to tro letter de ma no so wayi na di abrante ne bo na ni no wo su wanka hwe ho no ma ne bag so no san ba fie na abrante ne ba no no knowing say na ofre ne boss aka cha ne boss say on the opa ne cho on fa ne bo ne nyede enche no na na ma referent ni adwendwen to ofre ne boss no ne refi mpo so wa friend ne boss e na phone ni hye ne botom no wo kasa en wo sun en wo di nkomoko ye ne ba ne sen ye rade nyankopon ewiase adi menhwemo me nko ami wiase a me baaye eniema foforo me so me ya me hu bibie enye yie
hwese kani waba te semi abrante te semi gimi si atade ma ne wo ansa na matimi afa ahya akọ adwumam ene nam saade no so am yayi medi otumfo nyankopon se sa me hyebere no onim se ne wura no ne boss no gina homa so anu otie no ehwa na ne boss no ekate call no san fra abrante no se agwazi no se boss no se sabra adwumam no se boss so wayi medi no se me se sabra unim ebra abrante no call ye no position na abrante ne wo no me patro ye san ranking no kosoro ema ne ka enya asam keto a enu nti enei na niememu aye den ka kire wo so okra fosu adwobre okra mesimensu biem ejawre mfiri okra miemfa ware ntwa mpoa wate miemfa adwuma ntwa mpoa wate miemfa kontuo ntwa mpoa si yeso wa ya akrobeto wo de da bia yakwa adwuma ne aba beto amanfo nim se wo mpa adwuma no nso wo munim se sebe mpredu asa punu bi na emie ma wo opunu bi ba bebia ma na ebedrum bia beje wankasa wo nsem manipa ntwetwe o manipa nka de yenim mesi na dade lumba nyum emi pese wankasa wo tena se na wutie anyum ni mu ansam akodura broche ni emema ye basa ma unti de ukwa 3 years nie obi akọ 15 years nie yesi de bofo akon wowuram se no na nko ba fi obabeka ko bia mfani tuo ntono kon so okwa hawe amenya usabi wurem na marida etoda ka hwi ase na nkasa yenkamu asem enunti yesus kasa yesus di nkomo enya wo nko na ade ahia wo enya wo nko na oton ayento obi mpo nya sika no akwa akọfa so obaba beton ne ato o yire ja wusu seven producer ye wo obi bema yankasa woni bi seven producer kote oni bi wonanim mpo no ode akwa akọfa oba na wo so yire ja wusu wa bra ma do so a obenya bi menua etoda ya amomie nwene etoda eya amomie nhye ye hu nkran ni ehunu se no condition is permanent ewiase saa netie etoda saa na niema bi wo seye na ka se enche se unya dansidie o ka se wotena mu ana atu da bi ye wo nkofo bia ye wo mutu sie so nto mo nkyentente ye menu mie ne ye wo yeto amenam enu ntina me se social media ha na wo no eye ehunu wano dwen enye nsem nyina na wo so do wano tumu ye so obi amane esane obi minimo obi abodua anya sa nipa kro na akonya obi otenchen tini yeso okotere kwawe ne maku na aponkyere ni ba bete unfifiri uhu obi asem wo ha ensre na unnim daache tra mahwe ansa sa na abesere me ya wasere me wo a wotwetwe me no tra ba bia wo se mahwe ase no ansa na abesere me ya wasere me be ka kiro ene di onyum we na amama che ti a mepese me no kasa wo se nkyenkye wo nafe okra fosu adwobre okra mesimensu biem ejawre mfiri wokra ensunuma be pia me ho ayeden ame ho atoyen tie enwom no woo rat the rockets okra fosu adwobre okra mesimensu biem mate ejawre mfiri wo nokra suma be pie pa ma ho atawo eno na bidi ka cho so okra fosu adwobre okra mesimensu biem ejawre mfiri okra nso no mapia ma ho ato ewiasa asase we so tumfo nyankopon ani chiri fa ba bia no na ma oboa osono aboa wosono didie na ase mpropro wa no na aboa ntete afa no nso atafere sa nyame we na me kana sabdi a kire wo to se ejawre mfiri okra yemfa ne se yanguda wate fani se yanguda Calling so dakubidi akwantifo so mabepie pa ma watawo was yem funny say ye muda yen kwone nsansa saa ye kaso obi kwone nsansa na chese ase obra na wo bona nkasa na ase wo boni biara wone nanenam saa wo hunu nanem ti dade lumba say menka nto say yem funny say ye muda yen kwone nsansa saa dakro akwantifo wo sunu mabepie ma ho ato dako onso betena se adase ya na o manso yeden na o mo hwew ema bibia anye wareho ema bibia mu abam sanse wie we yase ya ye no me say within a twinkle of an eye eni emetime sesa enipa ene ya na nkai sembintia enipa ene ya na toda ya na ewre free ho because hwe ba bia wo free ba me say efiri won kwala abrem besi sa abrem anu anya adansidie mfama wo kwen fa so a wonante ye kwen fa so a wo wiaye kwen fa so a wodidi ye kwen fa so a na woni adwuma na wanya adwuma ye etimi tu botom de mankofuo bi kura nso to aduane die manu anya danse die ma wan susu da wo hwe ba bia wufre dua bi humre ekura bi ase a wufre
ene mama ne daddy proud of you because of abrabo a wo bo edi entia otumfo nyankopon na gu ahinahunu mu nsuo ka cho say tina pa wo esie ntu ano a yenhunu dudu ewo mu enu nti abrabo na ngasa ye bo no me pa cho say yenye nuru ba bia ya mu nsusumie mu nyame so bo mahunu obi a one make at the age of 75 ni nyina ejina righteousness me nkase sabre ya tenase ne fa nsa show da mirifem da bi sorry na ye bibi ma ho nemom si esom na se agifri yensam a eya mumie nsusu nkasa se yesom na se entimi anso na agifri yensam a eya mumie nsusu nkasa na dade lumba se yemfa ne se yangu yenkɔ ne nsansa saa dakro bi di akontofo nsonoma bepie ame ho atoye. Come on. Uni madia ba ko a eye me de wonwum ye ho. Mesha that the lyrics no e dia ma o na emum na mepese me ma wo mu yedu. Mepese wo hye wo hu kran. Mepese wo hunu de enti a wo te asase so. Mepese wo hunu de enti a na mu nyina mu VIP bus nipa maako ko be 77. Nipa ni nyina wu ye ka wo nko a. Na nipa baako ewu ya eka nipa 55 epese me ma ohu die ntia ye obotaye ntia woda so a wote ase enya wo nsam kekana enu nti se waye wadwene so obefa aduro no anu mawu amenu ya me ka kyerɛw hweyie eba bibia mu abam na ade baako a ya na eye ene se ye behye ye hu nkura ye fira asase ne ehunu se Rome wasn't built in a day. And the near maybe so was something pretty as a yem fano sa a dear bi oha. Se ebeye ya na jise yin to wase e de masa ade krono. Ti aduane a onu a wo che ho no. Se aduane no wie na wudi a hospital sem bi anim. Meye bi anim. Na emum aduane a onu a wo pentem na biribia asa wo de nkwa ne kom de wo ha wani ntosi wo ma ne mene nkate ye mene enam mene na de asiso no wadi uwi a ya hwese de esibitie ehun kwantwa wo betwa hospital ahodo a wo beko enu nti de make tro ne ene se mumie nya abotre mfama abrabo na obra na ye ebo no enye ene se wanya sika nko a obrapa nyane so wanya sika nko a timpanimfo asem mo kai se dimpa eyese ahonya menua mo me nto ebo ase na yenkurekure mu nkakra na ade baako efe ene so obeto obu ase no abobra ne bedrumre bi onu ayonkofo nyina betwa ahia na mudi bibi kikama no ne bedane sedie ebedane anigye sanse obi pira wo pere ne hunti okofa akwambone so sabra me no kasai onti ase akoyin sem bebre misrew enyom na nkasa de meshe dan ma breaki na mede ama ni mu manopei ewiei enwumri anadwi na mepese wo mu yedu na hunu de nti a wote ase TV stations amofa content here mu yi. This is the last time I make asem we menka biem say TV bi a obeyi bia no me make sure say menya recording kakra na 7 periasa yes da hanru ho ayemfa and I've been patient enough mama mu brebebre me number ho fa na frame ni hume ni ni nkomo o de open for free and amodi advert akese egu ase and amoji hu sikadie okotere okori ne mako kotere kori mako na aponcheni ate hu fifre minim se ebeba sei ye be fiase abomidin ena ke wa anya ade ena mfine nkusia na nso 2 years nie 2 years nie ena moyi me content free mudi gisika kese
TV stations be your friend is saying omo boni din bibia say oh yeah company now be advertise o baby omo yi me program na omo jo 3,000 Ghana 3,000 Ghana. Ti imagine say advert ma akoma 10 ene wo so a saying na mu meki ena akra ai saying na mo de mame mo nkoso na munyi na mu me free na ekwe die mo betemenka emra ho teme damase. All right. About our Djka Nyansapo channel, but more dia say obe subscribe na wa press the notification button for more videos. Pay money transfer me pa chomo amu US, Canada. But more dia so we send this card ya Ghana and kwa dia Pay no na we say we use you. Download the application on phone so Pay money transfer. We send this card use me promo code no Djka. But more this will be use no. Eno ene beboa ama nso watimi send this card bro bigger Ghana ha wa bra yento kapre o send dia no asenya $5 the account sika the other send dia brand Ghana so yenyo kapre Pay money transfer bomodi na use me da say me di ni Djka ye besensia macrow ba